bibiara besisi akwam de sopra nyina no ma ye nti panyin se kɔto se nipa mienu ko a emusa se ene eye den emusa se na ano no Omanfo free ye mra 1978 men's boutique and traditional wear ena free nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope ne che ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Ewusama mu akwaba enfamara nyansapo kasa foni so ene kasa amamre ni amane dia esi nyansapo usan ho a otwaja wajo na semne kase ne tintin nyina ne se dutan na amamre ni amane ne ahensem dua ne kase dutan ka dutan se dua ne kase no esi nyansapo na emom se usan ho a dia aka bia ye ne man nti nyansapo ha na amamre ni amane ne bibia yegiso sede ene na jamfi edutum da bia mu hia mo nyansapo kasa fidie soto ye bidin komo na ya kira amamre ni amane ene trimupo na de titiri na ne se santehine ko ogwa amam edi enti na wokọ na wokọ ade ne sese esia ansa na wokọ no kire se santehine ko ogwa amam a ene ma ekoso ansa na wotimi akọ no eno ne ye ba kire wo se amamre titi amamre ni amane no benye se amamre tutu na se yamane bibia ye fa ni agronti ene ye be kire wo de enti asantehine eko ogwa amam na saa de sie ni sie de bia ye kan se asante no ehya firi baabi na ya na untimi meka enya wo mu emfirim ese onua awo agoroma udi mpabuda eno nti ye hya firi na twum ni antwiso de nya asante kwa aman ebesi na kobia manfi kwa aman na antwi na kobia man twum ni antwi no eye kwa aman na kobia manfi kwa aman na oti akante kwa aman na obi de bo akwa aman ebe hya firi na o se tu odi kan na breso ena asante ebe ya asante se de be ka kire mo a mudi nyansapo ye kasa mfoni achi mu nyina mo nimse ni nyina aye monimusem nanso so bra asante wiye no ekon edi kan ka odoma ka odanchira asante ne se obi a wa mpese asante ebenya ne kabobu na obenya na hoto bia na asante so ni yi eno ntie ma ye se nananom a mo achim kutokufo enso so ni asante saabre ni yetie omo so akon asan na mum broni beka se omo andareti omo do omo fa omo se omo wo form se we die ye nya ne kakra bi ni enko eno nti ahobo aboa ne se de asante bo omo de ko omo kon no omo anya ne saa nti enam so ma saa kunum eye as praso ananana o se tu di kan o ya asante hene no wo de kra kwa akura sebia so panyi si ye ntia asante nye bibia ene betimi akirem ade ajanti efiri hono no ko ye se asante hene bi etwa pra se de esi na anu ni nti panyi se ko se nipa mienu ko a emusa se ene eye den emusa se na anu no eye den enu nti asante hene bi etwa pra asante hene bia obetwa pra bia no ye wa amamre ene amane se omo ye ansa na watwa nti video na hoye no hu se omo ugu nsa omo wietwa odwan ka ho ansa na santema ewura otwam efiri afi 1717 ana saa asema meka ho asemi esiye 1717 ne o
oba 16th century ebewura 17th century 17th century no 1717 ana saa achim kotokufo ko a enam so ama kasakufo foro beboa achim kotokufo ema omudi nkunim se Asante antimi antwa so na mum ye nana osetu odi kan oya Asante na odi kan no saa achim kotokuko no ewo kante praso enam so ma ne kra kwakura no nti na amamre ne amane won se Santehene bi etwa asiopra asese ye amane enye bre di kan ni a oguafo afre Santehene se ye di afahye na brabi ne di kan ni atoaso na we mumu na ebra bam se ebra mo kan no se bia ani manim woni Asanteman cancer dwene ho Asanteman ahemfo dwene ho se sei na yenuanum oguafo yenyina ye tiasate baako so yenuanum oguafo afre se yemra na afahye Asante so fa na nimunya meta akiri na enye kama se de okọ nkran de no sa pepe na wesuso ebre ne ba mu no anu nti amase sese Asanteman ewura okọ na odi na nimunyam ekokota akiri na bibia ye kama anu nti de mu hu se Santehene wa firi hanom okọ oguamem yenyina nipa baako kasa baako ne eka esesa na nso so yenyina nipa baako anu nti na ma Santehene na ya na enkofo ta ka asem bi bu bebi ene ye ka ogua asem de ma ye fa nto aso se omoyam se waye ohu dua broni dua bi antime na ne broni wa bibi mamu ha nemum ye benya abrante bi ana papa bi a na ne papa eye abrofo a ombeto ye nkoa ne bi ana ne maame nso ye mfantini a ofiri Gold Coast abe ne nya Ghana goso asase so etanse broni na ne wo eno maame mfantini wo yeri nti ne ahosuo nu ne bibia ne kala ne bibia ba tese broni no otimi ka mfante kasa eno otimi ka broni kasa eye brofo nti obehya Asantefo ni abrofo ntem ya na bibi kura na tiro bia broni so a buza wonkofo ne sese no okoka nti eduru ba bi na odaada abrofo no odada bifo no nti ebra owuye no se obi ti sa se odaada obi a kasa ne kan ne se wo de wada ne ho ogwa broni muka no dua broni enye dua eye ogwa nipa we waye no ogwa broni oka we no aka we okwa haba wasa akwa haba saa so na saa abrante ne hunu se wo ye ogwa ni oye broni no saa na wo ye o sha abrofo ne bibifo ntem enti ye kan se waye ho ogwa broni nanso so ene be ne kasa nwofa so ye se waye ho dua broni dua bi eni ho a oye broni ne mum na ye ogwa broni enti na ma ye nya saa kasa se waye ho ogwa broni ne mum enye dua broni ebiem ye se bu bebi se wo twen ankodwa ne homa kọ wo twen ya aboa okoye de wodwom ho anase yakunu ye de ne kọ ne homa no so kopede enye wo twen opanyi bi tena ase ano so wo oguama mu ha na woni sabre abrofo no mudi yeso no enya asem ya na asem no wo asem di bia ye di asem ne kan ye mrezi kan court enti se bre so se wo court no se wantimi ankwa no atwere krata atwere lete no de akoma otemuafo no te adwam ne se ni se enti na wantimi ama eno nti koduru se ne kan ne se awotwe opanya no ofiri ogwa ne fe na opanya awotwe no awotwe wanko ogwa wabra ye di asama wode ne ngoma mama ye de wode ngoma soma ma ye de ko nti awotwe anko ogwa ne ngoma eko enye wotwe ankodwa ne ngoma ko ye sua ne ma mienu miensan firi yewura aye ogwa mamu a okwi na mji se dubade ne koso no bolu meka se be mo update ne mpompo so ba bia ne kase paa no eduru onso a ebesa so mo ahu de koso ane de Santehene ko a obeye onye ni nteme nka na wo bibi so na ko a Santehene bia ko a oye eduru ho no ma ebe kire am ye hu se Santehene ba ha de nti a wo ye saa de we no eni emidin edi nana jamfi adutum nyansapo kasamfoni na wo so a ohe
kakra mu nyina kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro mantuma ye fe ni din de sey ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame